nkurɔfoɔ false hope. Hwɛ, maame fɛ nwura ayi. Na yɛyɛ kakɛ ɛna ɔkɔ parliament, ɛna yɛkɔ akɔyɛ na mu ntaka ɛte network ɛko wɔ ho. Ɛko ho. Ɛna obiara ntumi nkɔ serve no, obiara ntumi yɛnkɔ. He's on his way to parliament. ɛ ɛ ɛ ɔyɛ MP, you can't serve him. Abra High Court arule sɛ Ɔfa. he's no more MP. It was the same attitude they were exhibiting regarding the Jomoro case. Na wɔn hu sɛ wei no kɔɔ sɛ na wɔn sɛ, "Hey, they are here asɛm bɛfa yɛ ase." Jomoro case in the same issue. Maame ɔyɛ Ivorian ɛna ɔsɛ kuta Ghana krataa. Na ɔno no bɛka kyerɛ yɛ sɛ Ivorian law no, on the moment a bɛtwerɛ krataa a wode bɛkɔ na authorities ne nsa bɛka no, ɛnkyɛ sɛ you are ware now deemed not fine. Wohwɛ date you a go through process bi abi. Saa na ɔmo aka no, but wohwɛ ɔmo mmerɛ no mu kora, nyɛ saa na teɛ. Nea edi kan, krataa a wɔtwerɛeɛ no, ɔtwerɛ no 2019. Nea yɛhu sɛ 2019 ɔtwerɛeɛ no, it was received ɛwɔ authorities ɔmo wɔ hɔ no 2021. Ei. Yes, because ɛno nso na they were not serious about it. We even doubt Meba the o, authenticity. Ɔno no ka kyerɛ court ne sɛ sɛ Ivorian for deɛ, all that you need is to wotwerɛ ya no na ɛno ana da mu, ɛna ɔde letter bi ba. Letter no ɛyɛ French. Ɛyɛ date no ɛyɛ 20 2019. Sɛ saa time na ɔde letter no. Meanwhile, sɛ wokɔhwɛ date nso a ɛyɛ Ivorian authorities no so Ɛ saa receive kana, ya. ɛyɛ 2021. Hey! Na neɛ letter no di kɔn mu mfie 2. Exactly. Eti we kwan, we even doubt the authenticity of letter no ɔde ba court no. A ɔde aba no, we doubt it. So ɛno nso, the same attitude ɛhyɛ ase. Ɔmo nyɛ serious. Ɔmo finally ɔmo nyɛ se afei ɔmo hu sɛ mmara no yi kwesi no, ɛna afei ɔmo ani abere wɔn ho, but it's too late. Eti sisi ano yɛ case no, sisi ɔmo ayɛ case management level no, ɔmo ayɛ ne nyinaa awie. Obiara de n'ayi aba. Nyame yɛ adom a, yɛbɛyɛ hearing, I think said next month, 6th, 7th and 14th. Yɛwie akɔd na no asɛm aba bɛto dwa. Na Ivorian law no koraa mpo kyerɛ sɛ wode wo krataa no ba a, ɔmo bibi ɔmo de ɔmo frɛ no decree. Na decree no, it is the nature of certificate of renunciation no pɛpɛɛpɛ. Ɔmo nso bɛtwerɛ biribi ama wo, ɛkyerɛ sɛ ɔmo nso ɔmo receive. Eti ɛyɛ same issue, same issue ɛna ɛwɔ court. Eti mesɛ NDC foɔ ma ɔmo leadership no daadaa ɔmo. They have not been serious about this case from day one. It's the same attitude ɔmo exhibit yɛ Supreme Court. Ɛyɛ yɛ wini, yɛ wini nso na ɔmo boa. Ɛno abi na ɔmo de kɔ saa ɛyɛ ɛyɛ ɛm ɛm High Court nsɛnsɛm no. Nti ɔfa, for us, we are very clear. Mi obusa mi nan a, Honourable Quayson is not Assin North MP. Obusa mi nan a, because High Court judgement ɔde baa ne sɛ wɔtiatia Ghana mmara so, nti yɛntwe n'ase akonnwa. Abatoɔ a yɛkɔto yɛn so no, yɛtwam. Nti no Electoral Commission ntake steps na ɔmo nkɔnkɔto aba foforɔ hɔ. Nneɛma bɛyɛ nnan, court biara ni hɔnom a atwa saa judgement ni mu, ɛna court biara ni hɔ nso a ato saa judgement no. Judgment high Two Cape weeks. Coast High Court judgment. So as we speak, per the judgment delivered ɛwɔ Cape Coast High Court no, Honourable Quayson is not the MP for Assin North. However, they have appealed to appeal. Atoma no ah, yɛhwɛ. Dr Muhammadu Bawumia, ɛno nti na NDC foɔ committee na ɔmo bɔ pɔ sɛ yɛnwu ne ho fi yɛni n'atɛm. Ah, so. Yɛma Ghanafoɔ nyinaa hu sɛ sɛ onim hwee. Onim hwee na papa yi wɔyɛ Ɔyɛ torofoɔ. torofoɔ. Ɛnyɛ mi na meka. Obi ti fie ni wadwa bruta. Nkɔfoɔ ka ne yɛ. Wayɛ wɔ anim sɛ ayi na ayi mosi zongo ayi ayi sausage wadwa. Ɛnyɛ mi na meka. Deɛ nkɔfoɔ Owura Benefsi na ɛka sɛ Benefsi na ɛka. Sarakate ma Mamiega. Mareke kosotana. Ɔde. Wɔn nso bia nam na ɔteateam sɛ nkɔfa Alan Kwadwo Kyerematen a, dodoɔ no ayɛ NDC foɔ. Ɛza. Mepatɔ, Benefsi nhwehwɛ mu a wɔyɛ na Ɔno meka nhwehwɛ no. mu no. Ae, ɔmo a ɔmo adwene mu dɔ ɛdɔ Dr Mahamadu Bawumia Ei. because ɔmo nim sɛ Dr Mahamadu Bawumia no wabɛn. Wobɛhyia NDC ne NDC ne bɛka kyerɛ sɛ Dr Mahamadu Bawumia onim hwee, wɔbɛdi n'atɛm left, right, center. That's right. Ti asɛm no yɛ. Etie. Nanso no kukua mu no, ɔsesa a akoa no ɔyɛ brutal. Cash. Akɔ deɛ NPP foɔ de ne ba yɛ bɛbrɛ. Bɛbrɛ. Ti asɛm no yie. Yɛtie paa. Egya na no ɔden. Egya na no ɔden. Marie ke po Egya na no egya na no ɔden. Mama mieka. Ti asɛm no yie. Yɛtie. Eh, me birthday obi anfa na eyi ama ya ma mo nsɛne sɛne me messages. Ah. Na birthday sɛ twam. Eh, last 2 weeks, last 2 weeks o. Obi enu otimi ka sɛ ebi a eh mo mo obi ansɛne message mpa private. Wopɛ sɛ yɛka message afɔ kɔ abusua 965 yɛbɛkenkan ama wo. Ɛwɔ Facebook wɔ. Yɛbɛkenkan ama wo. Hwɛ contact egu me phone so me birthday mo anfa hwee ama. Mo bi asɛn me message wɔ hɔ. Sɛdeɛ bi a ɔsɛ nipa ka odi mu phone kora na nka wo. Sarah Katima. Na maame eka. Na wɔ contact bɛyɛ sɛ 3000 ahokyere wo nim obi a obetumi afrɛ no bisa na. Wadi asɛm na moto hɔ na moyɛ no. Ɔmo a ɔmo adwene mu dɔ. Ɔmo a ɔmo aben. Ɔmo a ɔmo nim nyansa. Ɛpɛ Dr. Muhammad Bawumia asɛm because ɔmo so wɔ qualities of a great leader. Obi a communication don't go there. Confidence. Empathy. Sɛ obi akɔ ahohiahia mu na ɔbɛyɛ ne mmoa anaasɛ ɔdwene anaasɛ yɛka sɛ I've empathized with the person asɛ sɛ mede me ho hyɛ nipa ne siw mu. Accountability. That's right. Integrity. Hey. Humility. Ɔbrɛ ne ho ase. Sarakatema. Goal. G-O-A-L. Passion. Creativity. That's right. Honesty. Decisiveness. Hey. Courage. Hey. Focus. Hey. Emotional intelligence. Hey. Delegation. Hey. Trust. Hey. Learning. Hey. Innovation. Hey. Resilience. Hey. Positivity. Hey. Empowerment. Hey. Transparency. Self-awareness and ability to delegate. The spec na no ɔden. The spec na no ɔden. Spec na no ɔden. Ɔmi asɛm ɛka obi ti fi wɔ dwe dwe dwe. Spec na no ɔden. Saa de mu nyinaa wɔ no ho. Why wɔ anim sɛ mmɔ ne abɛnkɔ Saa de wadwa. spec na no ɔden. Ne tɔn ne tɔn nso no ɔbɛ. Sarakatema. Mieka. Tash. Bɛn na eti di ne birthday o wɔn wɔ ehyi. Ayi mɛ mɛ ne din wɔ ha ne biribi awa aberante 80 social media manager. Ɔbɔ adwuma paa. Nyame nhyira no ɔnyɛ ne kɛse. Amen. Ɛɛ Sarakatema. Mama mieka. Egya na no ɔden. Gyina no ɔden. Gyina no ɔden. Yɛnkɔ yɛnkɔ ɛbrɛ mu sa. Ayi. Ɛɛ egya na no ɔden. Sarakatema mama. Mama mieka. Marie Kepo Sota. Gyina no ɔden Facebook no ɛdɛm dendendendendendendenden. Ɛdɛm ɛdɛm. Azibedi Akonso sɛ a post ɛɛ yɛ sɛ ɔmo nyɛ credible saa nkɔfoɔ yɛ ɔsɔ. Ɛɛ Ben FC nkɔfoɔ no. Azibedi Ako dabi Azibedi Akon ɛde nkɔfoɔ bi aba a Alan Kyerematen poll place Alan Kyerematen ahead of Bawumia in 2024 yi. Hey. Obi ani onim saa nkɔfoɔ no Ben FC no obi anim no. Obi anim no. Nti the great Azibedi Ako. Yes. Wo deɛ na woka no. Ɛɛ wei no obi anim no. Poster no obi anim no saa nkɔfoɔ sɛ H I ho a Y I F dɛ Ben FC no obi anim no. Ben FC no obi anim no. Nti ɔkasa a ɛwɔ tuom. Ɛna mu odu. Ah. Ɛɛ gyana no ɔde. Ba ba Kyerematen so ɛwɔ nkɔfoɔ o. Ah ɔwɔ nkɔfoɔ but Ɔwɔ Ben nkɔfoɔ FC na asɛm a ɔka na ano ɔden. Ano ɔden. Aye. Agorɔ ne fam. Aye. Sini yɛ bɛhu kyerɛ. Agorɔ ne fam. Sɛ yɛ deɛ mi no wɔ NDC nti no. Ɔyɛ sɛ wakɔ ɔdo. Mi mi wɔ NDC nti o na ɔbɛba biara no mi no. Ɛɛ o deɛ wɔ. Because apeta mpe. Nti na sɛ ka wobɛnya nka Kyerematen mmra. Ah na nka yɛn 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 twi fɔm so. Ɛhu adwene no. Aye. Enti owura Benefsini kasa no, ɔna ɔdi anibrɛ kasa ɛ. Maame sanka the qualities of Dr. Muhammad Bawumia bi. Wɔsi communication, confidence, empathy.